ene ye benada ene nso awurade a wode nkwache no wode ye nkwache yen enti yede nase afa yesra ne ho ahoden se wode ye nkwache yen no onu awurade no na heni mfisuru mra se ne ebe ya ne pe ebe ye ho e wa asasi so kase amen e wo se ya tena se ye de ahia wo bedwam dwumade so ene nso osomo a ye de somo bedwam no eno ana ye to aso ede ama ona ya kai wo se ye twa adwe na wo kai ho na yakodenchira oman hene boamponsem amamere ne amane kwa so ayede ene nana edi enkra no Adom TV wo ho edie emu adesuade bia ne ho ebekame enti efisa ahomachi a wahya ase ya woni ye di ahia wo Facebook ne so wo Instagram wo TV ne so wa fiefie mo bi tu kwan so wo he ne phone so ye da safo ne nyina ase ne mum ye ka wo se Adom TV wo ho edie obenya bibia sua ede afi ayiyo kese a ekoso fi se ye ka denchira na achese eyo my Ghana abakwasem kese a esi medofo memuache wo hwe bedwam dwumedie wa Adom TV so medende ma mechira Diamond mene afia mankwa tamaklo ena ewa ha ebrepem no nso kwasi asempa ebeba beka ye ho na ye de bedwam dwumedie asomo afia mache ya oba da bi oba dem timi ne oba kase nua ana ye na ba de mapa ho ene da ye kana se denchira hene yo hene muakra sa da paso ne de na ese ye kan ye kasa na ye kan ye nti eda ye nua na se na ye oba de ya pa ho enti afia mu ache ya onua me da se ya samu akwa ba biem ya da se de ma me edi kan aka no de ekoso de kire bia no ya de bebro free na no fiada na sampofo je ni crew no ho dwuma mo body ese woni se o ka kire omo ma ye nioma ahodo nti koso amane na hatiti wona wa kire ne benche ya mu free denchira so mu ntime nko aha no wa fidie wo se wo de to e de ni nyina bebramo ene radio no so Adom ene asempa eho nyina ye de bebramo ye da mo si bebre se muguso ahwe Adom TV na ma me ye kai se ye ne doso eyi mia me sofo pastor Selina Faith Way Chapel International so ma me da fom nya me Adom a weekend yi ene ye be crown no ewo Showman the East Hospital kwan no so wa to be onim pastor Selina de nkran ha and dey nkran ha ne be ye no na dada kedi nso the weekend we dey adaje ni poso this ni pa chiche mu ba mi ensa ne nan dada kedi nso ye duty ono so na ma me afirim dada kedi weekend di ono so yesie no e wa asante tie no so ho na onua ba Gloria Safo asemu so ne ma me papa bi so ne ma me e mo ye o mo ya to no so weekend di e wo siem ho osiem e wa chem osiem be gro kwan so so the Eastern region woni mo ti ho ne e be kono ti no eye ne doso na ti say na o twa wie eye kukuda mo ho we kwa de minim emum de ba ne ye kan sa so na bia ye nimu de so na agina so ama oyako because eye de nkoja sa de ya edu obi afia as a timetable no de be do so ama timetable na so but ye ma oyako e bi so na wonim sa fo ye ya bobo omudin odofo bi wo mu a na wafre no ama no yako o betimi so na akoja no kwan na ye fe ba wa Adom TV so de eba live ne de edenchira okay o man hene nti eno so ebeba so se de yasha se saa ne de mamo nti ene de pepes ni ha de ni mo mame hye asem bi kese mi hu se enefo no eye ni brew se ye bayo I don't know but ya eniema na youth no prepes wo munya no anu odene opese ne ya ogira brane krofo kasa kesi otobie odam nanso onfa kwan paso beye no areho me kan anu masade abesi sentie ya wofo no ye ne yenye asade yi ana asa edian ana ye na nkura na ye suatra dan na wonyonku momo ode woka no wakoku no afia se wie ya na ba be gina se iPhone o se nefo iPhone ibia no pe na danfo ni kurenti na ne so okunu no nya iPhone no wodi nipa asesa iPhone
ni ewie ye de saye ma ho jiri onu aka abusua no ho me ye hwehwe akora abrante ye no eni patiri mo sum sa wa ka abusua no ho ma me ne opapa ho eni ye kiri hwehwe no usu nim pa sa onu akoko akora e onwura yi mu wo ya kokodufo de si abesimi bi ni o serious oh no na de ya me ya ne say ya che no no ya che no wa confess so no na ye wo kuno kwa are nka buninem ko buninem wa ye de obi ba what it se no ade na ko drew level 200 phone bra se bro se boy wa nya de kro no wo kan say ya yesemra mrai ai mami jai me se na me yem emra no mra ni ntia brantie yi ya de ni bedi a kire ntwe se ya mra ni nti no wonamu ni asade ye sika na ya tete ye no ye de makwabra ni we ye de nipa we nipa wa na mami ya dodo ayati sesa ankra na omusukum akora bi no so mo didi o ma me ni fie we so yesa sa just what say just wo mo te honom no enenim say o free fie ho nanso o ko fie ho kodi a mo ya nuafo ayabusua nipa na ne ma me asoma no kotokokomra uso wo koja no no ma me pasa sinti abrante ne nye fon no no otwetwa mfoni enko kire ne ma me na wi akire se wo plan ade ne da yes what the duo so the die yo ti akora ne te ho no aje ekura mzo anka bi akora ketwa mo susu mo mani mra de wate na anya bete sei se na me te ha pa hwe wi gide ante zare kwanyam dia obi na de ma me se na hunu no adwuma no ho mrantia ye ni nyina na firi mi botom na meto obu o no no de amaw so wadwuma o ye ntiji wei unso wani breme ma me bra kwesi hi wakumo bi ba emra ni tudem emra no eno na Akan etu obedemu na mra no obi de hye no ko enna me kan se mra ni tinanka nipa no beba ka nya ya emra no so utina ya na ya na bi mo famra na hye wo bonsam ene onso ehwo a enti sesia nipa na wu wawu iPhone no so ne nsaka ena ode ye den yo me dem tra ha ya me tai kasa me ti he my makeup ma ha lawyer o manim jawo mu enti se ye ofe bebre a Esther Ann dotie ode atwime ode pensa afefa ase ma kam nsa so gun ma ha lawyer ni na artificial me do photo bo ase Tobuase. Pray too much. Tobuase susuma wani so mrade because dia wo hwehwe no wo dia abotre betumi anya ebrepam. Wo dia abotre bet to da bi kra bon se ade bia wo pesa onya wi afa mfa anya hwempo. Ehun po hia. Na afi abe no ma. Wo dia wo de ye kra. Me say me brother and me sister bia no obo peba. 12 years. Eni enya bia. Asi enya bia. Yes, better. So say ni die na wo twensa sa de ne beba afia ba yo some sister maklo akura ni nie e de na abaye na wo ye wanya ba de me se meye no tesa afia buso enti unya iPhone no ma me chese tesa akura no yesi ne ma me demo se ne mpaase e na ode yakose e na owie wo woro no hu de odi kwadi awuo no ode yakose ne ma me mpaase tinkie wunu hwe nyo ba bi na tawo no onim wo mu mienu so wo mo kɔ hɔ a mom susum mani mra de wa enkola bone wo hɔ but awofo no so ne yempotem ayete no yesu ne yeban so ewo influence akola bone ankasangasa wudifo wo hɔ a yetumi obitumi hyeda wo akola bone wo wudifo a kyese onu wiase obaye no oye wudi ne yakola bone nanso yempotem ayete yenkom aye ayedi yesu ayeda na di no omo hwe serious serious
asembisa ne se iPhone na wo pa se wo wu ye ya wo nsaka ne iPhone ni na de ye de na iPhone kura wo hoi nipa ko a wawu yi enya me Android bia na wo akọpa akọsai nipa ko a wawu se enya na nimu a enya ne kokromoti a abrabo be pa na wo de iPhone ne bebo no sia bo no anu so no sia bo na ya kwa we de se ya kofinti achimoda se ye bia beton me hunu ne ntem yo ye be kan ma wa papa ti de du so mane yako de du so ne adom ka se nga meka eye kase emre